Show you name. Na me bodin. Ojo Asare Bediako. Me fa wo ne din. Me fa wo nana adwoe echa menu. Eya me do yire prekope. Eya me do yere prekope. Efiri na ekuri. Free and ekuri. Won so mon sa me. Maha monchia. Papa mu. Papa mu. Boni mu. Boni mu. Apomudin mu. Apomudin mu. Yade mu. Yade mu. Ohia mu. Ohia mu. Sika mu. Sika mu. Bodin no. Nana adwoe echa menu. Medo. Na makrokro. Na me no watena. Ekosi se. Owo betete yentem. Owo ebetete yentem. Ene eye edasronko enigida edema Kumawood sinitwafo enyina ne se omunua baako a ono watwesi niama ene osai director nidin ede Asare Bediako ene nyame adom wama na oba so no fefefa oware no ene nti Poku 1 TV abepie wo ha yede mu nsem ne nyina ede bro hwe machi a bo se actors no omunyina abodom pema oba beta omunua achi a anya asem keto asalinko wa ha kwa apia wa ha baafo DOP ono so wa ha tese tise kuku dam ni nyina wa ha anya asem keto na sene aware ni sikoye emra amamre ni amane ekoso na abusua mienu omudi omo nkomo hese aware no ebetimi agina na bibia ye kama no ye wo video ya de bro yenko na yenhwe sene aware ni esi ekoye Ago. Abusa madama. Yami ahohwa mo hwa ye nim no. Madama sa akwanya wo ha ke pese e betia. Sancho ya me ya kan si chepa. One also a family channel. Me and I'm general. What? Bochumudu. Bochumudu and Medeko. So Bochumudu. Ah, Odru and Abon some Medeko. Okay, Odru and Abon. What the Beko? Pani madama tinasi.
Hey, Asare Bediako. Asare Bediako. Obi ware ana ha.
Katinka. Fawua. Afọ. Sɛdeɛ mekasa a wogye meɛ no. Ama mekasa asi so a na makɔmɔ. Ampa mesra kwan ɛkɔe. Na kasa ni ninyamu. Kasa sie kakra akɔ so. Ame aten kasa fie ha. Ɛyɛ de si fie ɛyɛ kun ni fie ni nyina akyi ntɔ nipa ha. Na mmom yɛ amammerɛ. Sɛdeɛ fata se yɛ no na yɛ fɛ. Yɛ pimpini yɛ akyi. Yɛ hunu sɛ CMPO awaregyeɛ wogye awie ne abusaw sɛ biribi si yɛ kyerɛ sɛ ampa waware a yɛbusa sɛ wotu ne tiri nsa na kyerɛ sɛ wonim deɛ woyɛ ampa ɛyɛ mpanin fie ne yɛba enti yɛnim sɛ ebi bɛkɔ fie baabi a yɛteɛ yi ebi kɔkɔ mmeammea ma adanse abam ne sɛ nti yɛba no pantu mmiɛnsa broni nsa ɛna yɛasiesie ne sɛ ayeforo a yɛde baeɛ sɛ yɛde betua ne tiri nsa panimu nyinaa mo anim a bɛrima bi ɛna yɛ adwuma ayɛyɛ ne yie nti ɔbaa papa bi firi mu aba ɛnɛ yɛabɔ dwa sɛ yie ne sɛ nti kane no anke yɛma ne tam ɛnso ɛnɛ woma ne tam koraa sɛbio nyɛ ne yaw mu wɔda ne naprɛko koraa yɛmfa mo no enti ne mfa so bi amma so ne sɛ nti wɔte aseɛ yia no yɛpɛ sɛ yɛfiri agya ntoma na biribi nie ne ade agya gi akyi no atutu agu so a obi ahuru sɛ ampa yɛn nso yɛwɔ asew papa bi enti agya deɛ yɛde baa anim yɛde agya deɛ ɛbaa anim ɛne ne mpaboa ne kyawkyaw wɔ bɛtietie mu wɔbaa bi nso awotwaa mu na ababaawa yi daa yɛ a ɛnnɛ dwumadie yi kɔ soro ɛnnɛ ne turu tam yɛayɛ ne ntoma paa a wɔbɛtumi de afira ɛkyerɛ sɛ yɛde ne di yɛkyi a wɔayiri yɛn ɛtu ɔno nso so ne deɛ ɛnie yɛwie yɛ no ɛnsa a yɛde baayɛ na wɔsɛ deɛ fata se yɛde to soɔ nti yɛto ne tiri nsa wie a yɛde ne tiri adeɛ to so enti etiri adeɛ deɛ akɔ agya no mfie etiri adeɛ deɛ akɔ ana no mfie yɛakyɛ mu mmienu adanse nti ɛna kura mi ko nsuo no de ko hwabɔ kɛhyire mo nana na sa do bedi dwadi no kyia no adaru meburu na me te sɛ ebi eba bɛsrɛ mo de hie mo sɛ obi ade hie sɛ bi eburu sɛ bi so mpanyifo ka asɛm bi sɛ yɛmfa ahene ma tete atɛkyɛ anata kora ka na asɛm mmere bi atwa mu ɔsɛ sɛ bi eburu sɛ bi ɛson sɛ bɔbra pasi wa yɛmfa so ne nko nsuo madaru meburu mo de hie ɔto aso no mo mfa na gufuo so nyina ɛ botoma de sɛ mpanyifo sɛ sa pesi tu kwan na kɔtɔkɔ gye ne bag anya padie mo nya ebusua prɛko madaru ma bibia do ne ɛto aso sɛ ne menua amponsa waka nsɛm bebrebe yɛde gya mo ɛno korɛ mo sɛ saa mmere deɛ emu ago a mo de hie mo de ne bɛma yɛ na ɛna kɔbɔ bra yɛ mo faase saa so na ɛyɛ me ankasa me hie mo faase na Asare Bediako ɛma kwadwo branch bo na wadi amono kantan kra kyerɛ wempem ne asie du de hye ɔno so ɛyɛ ne papa enchiri ɛyɛ nkɔfɛ a yaade nyina na boakye yi adom ne na nantwi bo siako a menim sɛ ɛyɛ otumfo ne kyia me ne sebusue saa so na akɔ Asante Mampɔn a nana Asante Mampɔn hene na na ni ho ensuta sane jabi eni aseda edam ase
e kwan da ho wadaroma mutimi eso Rajo banana madaro mebru yebebusa abusua se yeba besere mo de hia wale ne anka se yeba besere wa wale sini amamre kwan so ye no no se mo de hia ne yebesere no na ene na kobobra ete se meti akire na mo ka bibi se yeba beto ye de ne ho no ma ba yeba betwa ne ka dabi yitimi nto nipa amamre kwan so bi de de hia ma wa wo so ne kobobra hwe no so ye de e fama no tini ye so obegina no fefefe nti yebesere no so a se ne no tie no saa na no ele se ye de eye tie de tuma ni se esere mo dubadie ne no ma de abrɛ mo no mfa nto mo de hye nani se bɛma yɛ kwan yɛnka sɛ ba gyina ko se ne ka madaro ano to bi so ne na yes kapa wadaroma hene ni abusua ni papa no se mimusa mo se be ma ben na mudi nanimu a mudi sanye ma we nyina e bai Madaro mebru se mi pay for say Sabi obru sabi so pay for say yes to don farm to a madaro ma no fa ase ne wa ha to be si bibi dia kire asala o machine si dia do tu mu na me mu nye yen so no mu nye ti no e fu so be tu mu no do sorry do mu se ba ko ni mi se dia so na ni be ma o ba do to ba Some parity. Yeah. Some parity. against kapa nice all madaro The frame Ojo Asare Bediako. Dia your woman, Mina Nimeja woman, the two. Ojo Asare Bediako. Free in Sutefi and Cassa. Oh, you know, my papa and Jesus, yeah, Atlama. May ye Adako or you could be. Two ni wafa nimpo ene me kwa ni mwagu ibrem sabi nti madaro na bigina ha dinya etu ngese minni munti na bia me amamre ya amamre ampa ami musa ampa na obedru baabi no na ehodi e bia sebie son na se ya me ne ofe so hini o baabi na ye kone abo ya botiri sebi bebe kodru ye no na edi nsemba edi eni asem bi atia no ne mu mamenka da busua bi wo ho a sebie son omo ye kanka bi twintwan tina mi busa me de hye no ensuta de se level sport atomic ho nyina oninim ho yenso bi sebie son yenso ye ma mi fro be wi ase yi ho na matena ntiminim de ko bia wadaruma eyewo na wo soma wo fanom o papa nom unuanom onamfonom wo asore ma wo kuromfo nyina se ye fa ne mayimra eyewa madaro ma bisha ma menya no no de o yemena na we ya no enyi so bi ba obusuam na so so oba besere wo de hia wale a wanfa to obusuani ma obusua meja wo enu tina mpanifo ka se bi so di pe na bobu ma na se kan de pae de hia no abehu wo di hia no eno na kasa eno wo fe na obusua fa se mu meta na chi enti no ma de aba ebusua na de aba eye me wo fa ase na me na de aba ye ba betere je besere mo de hia no ma na kwa bobra ti wo ya no enyi yi se me anka se na wo ya da wase agesi kapampani se ade no bi na wie bi ono ne ko hunu ye ono besere busua se momra ene mi di si wo so sebie son kwan da one pai kote a ne fa nkwantan ko gina won ko pedo
Beka bibi kire wo na kyerɛ sɛ wonim de nti a na sɛ wonim de nti a bobae Madaroma nipa bɛn na mo hwehwɛ Sabi eburu sabi so mpanyinfo se entra subonte mu fantasy wo hwɛ yensa ye won semi wo hɔ a abusua betime yi ano ɛna nsɛm bi wɔ so a me nana betime yi ano we yɛ sɛ metuma me nana no ebisɛ sabi mpanyinfo se yɛ kokotia no na afra wo nyina nkuma na nifa nsɛm de hye yi wadawo meburu wadawo mebrawo sɛ be kwa akro fa so go hye ano no e de obɛse yɛ enti ne din ana sɛ hwan na wo hwɛ ne de wadawo meburu mo fa sɛ mpanyinfo se yɛ dawo ne de aso ana pia ɛyɛ ɔbaa nti a ɛnɛ ne ebusua ahyia ha edin di nanaadwoa akya mɛm abusua sɛ me wadawo meburu mpanyinfo se asɛmtea yɛ nti ne bi de yɛ bɔ no panin so a yɛ bɔ no tada so wadaro ma se ne wɔse no edin bi se yi o mu fia na wo shuti se na bi o no ha hwɛ o ye ya o ye na aso ma so wo shuti nana ewura adwa echa o yi apai man bi ba try skapa o we isi uso na nto de hye ne sɛ ebi wɔ fie ha Madaroma ɔhwehwɛm safo ne wurako nana no so wo mu a ɔmfa ne kɔ e de ama ne kura me de se waje sa asem ya tu na ne bi so be ka se bi nia se man ti bi bia kura no be se wo bo manu bi din se ne nana nti won so be bo manu a ye se abusua tire ye pa mu apasa enso bi a woni gina be nti Wadaroma se manu wo fie a me anka se minim no enso me hwe picture yi enya ade a wo te ha nti Wadaroma wo be mana si wo so na wato abusua se mi anka sa kura mi hu no ha nipa din sɛ wohwɛ picture no sɛ picture fa hwɛ nipa Wadaroma eburu sɛ bia sɔn ma wo na wo de hye no hwɛ sɛ wo mu a ɔmfa ne kɔ ida kyɛ no ne kyerɛ so nana no Wadaroma no control pia abi no kasa na wo se bibi e ko wo pene sa o be to aso party ti wa sikapa o me Wadaroma wa amfa bi amfa fam na anya da o sanity na ama tumadie no ayɛ sɛ bia eburu sɛ bia sɔn edina wabɔ no emu otu ne sombo ɛwɔ abusua ni nti na meka sɛ ɔnhwehwɛ mu no ɛnyɛ ɔno nko ani badin a ɛwɔ sɛ abusua saa badin a ɔbɔ ɔyɛ yi ɔmu ahodoɔ bɛ ɛnan kɔ num a ɔmu nyinaa ɛwɔ mu nti na meka sɛ ɔnhwehwɛ mu ɛnyɛ ne bo apayɔ da me DJ, hold on. Mr. DJ, God bless you. DJ Flex. asase ni nyinaa kɔ so wie no de hye no kɔ ne di kyerɛ yɛ ebusa no nipa ɔhwehwɛ no Wadaroma esi so na to de hye sɛ mananom sɛ nipa ɔbɔ ne din na wɔnim no ɔnhwɛ sɛ ɔno a yɛnto aso fie usofo yesempa o abusua Wadaroma yesempa bi
idea na before a class in BDA idea first we see it as young Cassandra Pushia. The banana no. We got you saying with now in Sabra. Hey say idea fair. Idea fair. There's one card. Who said, you go Busan, you son say. You said, I want to go bra, be ye. I did hear what's as you are in here. We are fine. Papa, who need no? Right, please, that's it. I'm not going to go some bunch of side. Shut up when I'm talking, you are talking to. Stop out very well. I don't wait through. And when you see so, maybe you can say, me, you are about to point to me, you say, only Muno. Asare Bediako, the only cat was who was you and that's a big that's just it. Some lady, power. Some little papa, let's say, focus to stop. So young. Papa, That's yummy. Eja wa daroma eja tas. What's your voice? Dada, catch your eyes. Someone genuine now. As we said, your mom to grow was about the same hour way with by one was it. The sanity in your banaba, but what to the noon dress a busano. I saw the cat one that say, yeah, that I said, so no, the pinna I trust a passing. The sanity said, yeah. Papa Casa, no, you are about Jatuno. Like I said, Benin say, see any cat, no, would you be no? Maybe I sit down, no, be so, not to an say, what if fair, I would have bay. Now, in your bay, so buy yet about Robert Jatuno. The Domas. I go to banana, I know. Before I say, yeah, romantic father. I know what cousin is a
Madam Bebu. The shots and then you say now. It's here. The air corner. Adaruma. Suano. And you can't say. Sebi a group, Sebi a song. Say this in every my. And if you won't do what you say, and so insanity. Therefore, it's just in the office of all classes, the same peer one, second two more, now on my division. I drop a palm off a tail. I drop a palm off a tail. Kia, Nana. Abusia Padaroma, that's Ramon. Say a fan of Bruce one. Yes, a papa. Ah, any papa. Ah, what tower in the general. When you say a quade, your dish here. This is why I ask you with my friend. So that's what Oshaman, this way I ask Oshaman himself. You met me, Sammy, what you be out to my papa, but I ask so. It's something crazy to me, you know, if you had no call a bearman and not papa to tune Fugaka. Now, Hanisha, it's a man house a friend, branch of banana, now a big naha, and Yahan as a kujina, as a quadruple sharing some more, maybe our team. To Miss Ramos, so many Musuanya, Wapayo. We may find us a Hanisha, I don't know the bunch. And I don't know what's okay. No about papa. Therefore, Piao. I want you today. She can't win your moon foul. Lamuna Bible, allow him to about you. And you're swinging, I see a mess. And I'm in the medium. I am so bad. The name Mount Sunday over Packing. Papa say, I dear won't pay a com, said Bedino. A community a stroke of a folk. Maneno. After what I would have Trebian and any more. Trebian and Nisa. A man, a baby bar. Be my esram. Unless I'm going to my Grandma, I did right. Letter, Moham winning, sir. Ye free our relationship, so I say, when Uncle Pojano Bano, Neom Concono demo. Amen. For Bompire now, The vampire bompire. There was in your tomb for the why am I a friend? The judge mediations are 2 minutes. I read the energy idea, she has said, my infamy. Yet then, when you're in Abema, what do Amen. Amen.
Afei hwɛ wo yere n'anim na me bodin Kojo Asare Bediako. mefa wo ne din Me fawo nana adwoe echa menu. ɛyɛ me dɔ yere prɛko pɛ Eya me do yere prekope. ɛfiri ɛnɛ akuri Free and ekuri. mo nso mo nsa me maha mo nkyia papa mu Papa mu, bɔne mu boni mu, apɔmuden mu apomuden mu, yadeɛ mu yade mu, ohia mu ohia mu, sika mu sika mu. bodin no Nana adwoe echa menu. mɛdɔ Medo na makorɔkorɔ na makrokro. na me ne watena Na me ne watsena ɛkɔsi sɛ ekosi se owuo bɛtete ntɛm owu ebetete yentem. Ensembosho. me bodin Ɛyɛ me adwoecha. mefa wo edin Mefa wo Kwadwo Asare Bediako Jima. ɛyɛ me dɔ kunu prɛko pɛ Ɛyɛ me dokunu prɛko pɛ. ɛfiri na akuri Efiri na ekuri. papa mu Papa mu, bɔne mu bɔne mu, yadeɛ mu yadeɛ mu, apɔmuden mu apɔmuden mu, ohia mu ohia mu, sika mu sika mu. bɔne din Kwadwo Asare Bediako Jima. mɛdɔ Medo na makorɔkorɔ na makorɔkorɔ. na me ne watena Na me ne watena. ɛkɔsi sɛ Akosi sɛ owuo bɛtete ntɛm owuo bɛtete yɛn ntam. ɛyi mesrɛ mo sɔfo bɔ mpaeɛ wɔ mpaeɛ gu kawa no so ɔnokwafoɔ no wasɛfo ade yesu yɛbɔ mpaeɛ ne bɔ ne din Nana adwoe echa menu. gye saa ka wɔyɛ a Jisa kawai. ɛyɛ ɔdɔ ne nokoredin ho nsɛnkyerɛnne Ɛyɛ ɔdɔ ne nokoredie ho nsɛnkyerɛnne. ɛwɔ me ne wɔware mu Ɛwɔ me ne wawari. wɔ Onyankopɔn agya no Ɛwɔ Onyankopɔn agya no. ɔba no Ɔba no ne Honhom Kronkron no din ɛne Honhom Kronkron edin. amen Amen. sɛ yɛwie a msa amen fa ne nsa benkum no wo na ade bɛhyɛ no nti fa wo deɛ no wode nifa na ɛbɛhyɛ nti fa ne nsa benkum na ade bɛhyɛ nto wo nsa ne saa na fa nifa ngye kawa no fa kyerɛ no bɔ ne din Kwadwo Asare Bediako Jima. gye saa ka wɔyɛ a Gye saa kawa yi. ɛyɛ ɔdɔ ne nokoredin ho nsɛnkyerɛnne Ɛyɛ ɔdɔ ne nokoredie ho nsɛnkyerɛnne. ɛwɔ me ne wɔware mu Ɛwɔ me ne waware mu. Onyankopɔn agya no Ɛwɔ Onyankopɔn agya no. ɔba no Ɔba no. ne Honhom Kronkron din Ne Honhom Kronkron din. amen ɛyɛ no ano wode ɔsɔfo din okay yɛbɛma ɔsɔfo yi ma agyina ɔsɔfo I believe ɔsɔfo ɔfa adeɛ aba na nam na wabɔ mpaeɛ ama mama yɛwie a na yɛabɔ mpaeɛ atwa to awurade a ɔyɛ kɛseɛ ade nyinaa so tumfoɔ wo a woto nsu gu asase so ɛma ne so ababa Jesus aseda ne ayɛyie ɛnka wo timi ahontahunu mepagya wakoa ne wafra ɛbɛ w'anim mesrɛ wo tumi ne wo bambɔ sɛ nyɛ kɛse ɛwɔ awadeɛ mu anibɔne bi a ɛbɛhwɛ awadeɛ yi yɛfira ani no asobɔne bi a ɛbɛtie ho asɛm yɛsi aso no yɛka wɔn bom ɛwɔ onyame agya onyame ɔba onyame nkokoro din mu awurade ma ɔmbɛwo ɛmfa wɔn ho ɛmfa wɔn ba na fa ahodie mmerɛ ne gyeɛ mmra sika mmra ɛwɔ yesu din mu amen. Poku One TV.